Mammy, and ya me pese na moye mammy. Okay. But na me monitor mono. Now was see a gummy. Wow. Mommy uncle swan, ye mwe here for what? Oh. Ye mua mobro for. Oh. Ye mua money be. Oh. Na ye should out. A me. We should have a back. Na ya sembenia. Mamma na mujin is camano. Oh. Nana. Mr. Baby and Aminam. Now was see you make a was here. Oh. Now no better than some we are. General, what say you know? Say some more Jessica man. Now was you could be me who we are in ye. Now how can I message my minister? Oh. Monia Juma. Monia Juma. A bing come move one more to me at the home. A me. Say, Yanni, I don't to go BCC war. A dear Yodiano be so bad ye flew in 7. Fabra send me the so. Yada say, at your for way a cassia bob wire. Ye can wear fidie so at the Chrosa, send by the Jumedie. Ye the Sunyadie at the Trayan Wadi. Jumedie, my Yana Hepa Plus Heba Mixture. The only Heba mixture of the moment. Hepa Plus, Ebanage Heba production and consult for Ene Diaba. Pavine Plus Mosca on more boye. Ye want Dawood 360 capsules, any Dawood ointment. And also ye draw Dr. Dawood Ene Diaba. Unye bia ebeboa. Ye want Naskaba clinic, a ye ultra modern Heba clinic. Ya sa wo yade na wo baha. Winyu ahoto simple. Ye want time Heba mixture. A year 3D yadia draw Food and Drugs Authority for their firm fidium ajia to Mr. Drone ye pa. Ye wo agbeve Heba center na odenepa abedwasoa adofo se wunya bi to now didi udwuma ebeboa. Ye wo coffee organic tiger nut powder atadwi samno ejetuato o adofo atadwi samno both orthodox and traditional medicine no herbal edidi ni dwuma. Ye wo Antekeba center onom na the Spanish garlic mixture and the capsules and a Spanish jingo capsules on modiaba. Ye wo Dr. Fokyo herbal center ya ewie onum nyina bua yen sadane da ye no nyina yenhia ewe Fidek 102.9 FM on Facebook. Yes also ye live ewe YouTube so hwehwe Otek 102.9 FM ene ye suade ye bekere ye ho nso ade twem yodofo meba Jingo. Oh, dear, now so drama sumina jingo. Enti wonte Spanish jingo capsules here do for Antek Heba for the aba. Hey, okwa we dibiba. Ani Spanish jingo capsules here mo obi ani we fia de tentem. Esiesi akoma no na afe aboa mamoje de afusani ye woni paduanim. Na yensu yenkwakrafo ye. Oh, emamon kwakra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa. Metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrey enye ma obi a wafa afro de wa ma akwada no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na Heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system abusumi pinyi obia nyare de tiase medo tie Hepa Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua mu no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomdin hu hia me yie esene bibia ebusua wotanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save radio fa Hepa Plus man enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for about more money for one kwada woni fiedum yenu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfra 0542 778-572 and 0549-297-463 Hepa Plus mixer asem sesia de me hu obi oyade a wo pa bibidru enam a metre ne so nkopachi number 1 Dr. Foku ho me brabo age yade no ni nyina ko enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no diabetes ulcer koko se ne hu ato no afri ye na betem Dr. Foku wo be ko nam na bisa me abusuafo Dr. Foku wa bene obi age na tum obi aso yade obi ase na duro nam se yare hu ti sa hepatitis B obre na sententem kra awo malaria busuani nyina gonorrhea white and syphilis
Services. Nina Dr. Foucault ye ho adwuma. Se de nwanwa kora ne se. Wo se wo ba se ukuru pemba ana bema wo yire ye mema semo a. Obaya de bia ma wo. Ukunu nko ba foforo bia ho da. Wo yire no so nko bema foforo bia ho da. Eya bibiduro kan no de ye. Enya juju Dr. Foucault waduro bi ye frɛ no bema mu bema. Afa so oba owo ntentem no pese wo tetena wo mu a. Wo ho bibia ya sabia ho. Sa wo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Hey, Unyam, okay, when you mean feely, smooth. Additives, Papa B. Go Super XP Ron 95. And yes, I'm debut. Go Super XP Ron 95 on a higher grade fuel. Now, so no bonnie no more fuel near Pepe. How much should I and send you and rent them until Bomo Siska and the Sansu who engine no more Phoebe frame cannon was also. Into when you nature, no bonnie no more fuel near Pepe. Golly, I ain't in na. Goyle, good energy. My dear, yes, sweet. And then my mimi saw. Oh, bisa mimi. Minim saw do me pa. Me do ni nyawom. Naso de di kan pa o be de. Ya wo di mona soap and mona cream. Esiesia ma ya fefa na hana. Ah, me da say. Na mama bi de mo hwe suban yansa o. Eh dabi me de be hwe skin ya fa ansa. Asakra ba be hwe suban. And what can you say there? Menim fi nipa ho. Na mona cream ti me sa propro ne ho a. E ma chimi fu brom. E ma skin na ya nwensen. Esa ye bokọ sa bofra de no. Oh, do say de me nyeja me ho baby e wo se me di mona cream siesie no me di siesie hey mona soap and mona cream na ne bon so nya de na abuso yi de ene ya ho fe no me ma na abuso ama wo ele me so ma don sa 90 and 024 6595 256 FD ahwehwe saa ejedi nkrato yi mu agye atomu se eye OTEG 102.9 FM Asemba badabi Sani geno ana yaw ana ya chu kwandem se me diga ni sa ko me dem sesia de mambe me fi sa boy no ma me problem sa boy na wasa kwatra no so sesia mi ka say boy no ma me mpana say so ma yi gen no ma egu abonti sesia mi ka say wokumase anya de bi ento nyi ne bi nti me ani aso agya ne duabɔ me aduabɔ de ba anfa kwa ma me de gen me yi na fi wo de me ntwa ontro eno me to shrapon aka me de ko ana boy na ohu mi na o de me ba ha ehum no se yaw enkun gen no enti gen ne de anka Sami keme kunda da min twanto. Ajumbani about ajumbani abbe mi temi boxer kwa mi timi ntobi. Anu kwa me ka chon. Obbe mi dama carpet kwa ne bi no. O ko ka se ku ya 30 o 30 no. Keme ku ni se. Sami kan. Keme ku ni simple. Min twanto. O pa o de mo frɛ na so ba ko mo on kan je so mo on fa kwa na. Me hye no 1 week pe. Enti se ba sa wo kwa asɔre a ba yi no ye ndai. Me too. O yi to on fa kwa asɔre. Adenti na on fa kwa asɔre. Me de kwa asɔre so fo ni bi hu. Nti ya no me ya to ne class me nche wa sorry dem mo onche na se wa mfa ankwa na se wo be yi a sofo hu se wo be yi na wo ba we yi ato ba bi no aba sa de wo hu o ye sure Asemba badabi wana ma wo se tumi Pacho me nana kwan ben wo fa so a wo de ma wo Pacho de fe aduani e kwan ben o ye ne sen kire me process no o de fe aduani ma me ta ko di fufo no ben fie sei ni but I check no more be 17 now we be 17 and asisi a wo 20 nti ben fie mi ensani o and wa ye be yie no papa we o te huhumu bola e kire sen kire ye mu kwan ben so na mo fa ye no but o te bola no e checking o kwa adwuma e sika e check e wono Asemba badabi e twin sika yes twin sika mo twin sika but nti bola na wo te ano no ne dia ani ese ngonye ska se bola di obi begu anka wo na ye begu no wo na oje so obi ba bola na ye ni ye die ni a check ti di ye o di o churchile ho aja buena jawa sui buenio wa brabo mo Nyami Nasi musu binaka ya minyami beye fi musu yimo Wayena jawa sri buenio Wabrabo mo Nyami Yenu na wampara yeni afiuna Nasare wabinaka ya minyami beye fraro wo yimo
chewo Eradie brana be Kenya mi asema yentie Akenka che babu sniasie Onya misunu be kayo Wapo wasana babio Wapo wasana babio Wapo wasana babio Wapo wasana babio Anuna sawama Ani yankupo kwa mi abo nkwa bo wo Within the war wasana babio Onya mi mu yankupo to to nso ba bia woni awurade wo bumpuni twedi ampon yo do mankoma Ane nyankopon kwa mi asase wura ogumi nyame e no gura yensu kom wo nyame e nya wa ne ame pem ye eja do nu epem o da sibre ye papa do nu epem o ane nyankopon ye wo nu epem o ye eja do nu epem o da sibre ane nyame o ya die ye wura die o cha so nyame e wo nu epem o Asembe badebio, asembe badebi, asembe badebio, asembe badebi, asembe badebi, asembe badebi, samoba badebi. Ene nyo obia nso ene ye wotamfo enipa mpem ebe town na kaise empidu enso bedo ene ye benada adofo ni adehye ya sa hye bio awie yi enioma wo ye wo machi empremprem nene etiefo moma menka sembi evangelemo akora sem no matudi se onipa eya aboabone obebusa se ade a eye nipa de eye den ne nipa eye aboabone muntie ni e wo mrantie mienu bi ya samrantie mienu yi na wonom te na onom maame enom eye enamfo mapa maame ne maame asetena mu ene didi mu a wonom de wo sa mrantie mienu yi mrantie mienu nyina ne ko suku omu suku kom omu namfo fam womu nantiem na efe sa wonom amie wonom yanom na sa namfo yi na baako e de kwadwa atadwe ena baako e de kwaku ajanowa sa nipa mienu kro ketwa bi mu en wonum free awurade nyankropon adom enkakra wonum wie junior high en wom ya adwen se da bi wontena sa kro ketwa ni mu abre wonum mogani na wonum de akohwe wonum maame nom free sa wonum papa num wui na wonum ye nketenkete okay ampaniampa ankwada mienu isim efri kro ketwa mu eba kro kasiem onom baba ye adwuma bie bi wo kro kasiem wonum twitroko na wonum bosu shine na wonum ton nsuo ene adwuma bia wonum ye bi okay ankoye kuntunu hwane a ntia na eko enti wonum ya adwen se ne ye na me hu wonum no
wodi ani gyeje wo ma e ka se muni ye nchen po no ne haye okay onipa ya aboabo ne enti enanom no ya adwen se enkwada mienu no wonum mienu obi ne ben enti we kwa yenie we kwa yenie kwadwa tadwe ene so enti kokoo ni nkoyie ne me no me hu se eye from enti me komu a na me tugo enye bibia ntia se me die ni nye yie die ensese wono ne die nso ye yie se me die ni nye yie a ono nso die no enye yie se be ya yenye na mfofa no ye munte ne nkonko ba se kwadwa atadwe no ne die ni be ye yie na wa be ye yie na me matena me ABC mu enti se onye yie a me nso me nye yie se me nso me nye yie a ono nso nye yie na we na nanane ti wodi no obusa atadwe se enti na wo wonim se wan ene tu menigo ose nana na minim se ye moa ohene ni pagya ne ni kosoro ase wabone a wo efie na wutim wo no hwede ye wa wunua nipa wode ye wo wo sori a wo ko se fie wura nchen hwensam a ya wo kokafa wo ho ekire fie wura no enipa ya aboabone se nipa nya aboabone a enkedwa mutim wo hwe wankasa wunua ekwane a wode wonam so hwe sisisem bi a wode wonam mu enipa ya aboabone se nipa nya aboabone a onua woni ne wadwumam wokɔsɛ panyine bi wɔfese a ensipa nya aboabone a hwe abusu a wuwom enipa a wono afa to ne ho so se wunua onyonko wadamfo wobusuani esene bibia o nanso sa nipa koro ya ne dura anadwo a ɔyɛ wo mame na se na ye na otufo nyankopɔn ase na yemfa saa abasem wei emfamra enipa ye dada sitrem na akra na kwabia wonim se saa eye omo wo ya fie on se ye wade bi e fe no se eto se mo kan se etwaya juma be pa na die eso wan ko tobia unya power se what ase wo ya no de ina power wo mu no ne kokɔ no obeti kokɔ no kwa wa ya fie enye yie obenya power emma so de ka ho neutral money ade nyina be ka ho negative no negative positive neutral so what ase na ade na ade ya power anim no die nti na ye de ka power homa afi da power na ya adwuma sa etwo ya no ani hwan no power anim na mom ade no ba ko pen kwa no power wo mu no ene so nkwa so ntimi nya adwuma it means abrabomu obenya the positive and the negative when combined it make you go forward. Yes, sure. Any esesie ati tambia no so wo dom wo ba bi na wo tie ya sa ware bi na wo kɔ ani wo bi sa sa oba we wo yo ba ya wa no akɔ we ade ho fin say the moment ni pe di watem no na nipa na bomb pa ya ma wo sure because o manya mi hu say okwa unika na jiwanya bebe bia nko wan say akrambofo onamfo bia onamfo mi onikei etuo ene begina me da say awurade nyankropon na gina tuo na awia yi me mpaibɔ ene se enyina ewo wonso wasetena mu na abrantie Cain na onim se okoku ni nua Abel na nka nyankopon hyehyɛ ya ɔwɔde ma nipa no enka ba begina ne so na nka wonim se okoku Abel ama nome aka no a enka wanko no entiene de wono nim se ɔde aduaba enso sabre no ena na waboa wo awurade nyankropon hu se yede wahyɛ fam no ɔtonsuo gu wo so ema wo fifi na wo bɛyɛ kɛse na wo bɛso aba nipa na wonim se wo siew ewa asase na se no ene wasa ba begina wase na wasa to bo de abo enkese se wo de ne bo ne ma no nanso no wasa ma na duaba se onye na onni enti de wo bi kafa ho de wo bi sai wo ba bia wo bi areda wo de wakoduro no. I'm a living witness to sasem we ya me kai yama ya ho ha ya hia bio ya de asem beba de bidwumadie no ya de ba besom Safo Manuel e wo Facebook ne so osena na ya akrobia sante you know one thing
reason why ya mudwumadie mani gye ho no enie me ye drobani mitri bolt na program no very educative nipa ya aboa bone ampa nana wa mama kai masem montonko so eni modwuma pa moyo emos frimpon ene wo se akrakrobia ene wasem a wode ama yen me wabu akwa yeda wase pa wate yeda wase na waboa yen ewe yen dada setremu kwadwo innocent wono kura wa ahoma ne so ene won de nsembonko an wo bo o se akrakrobia mu tuyafo yankopon hira mo pa wate yankopon hira o na montonko so anka no kre no emfa nkyire nipa Margarito de sheshe ene wo se hey nana yakrobia in fact mo with deep mind madwene mu se motena sise yi a yemfa mu ni agro ye frɛ me Young Bernard ene awiei me nso me wa ahoma ne so a me tie mo Mustafa Said enso wo so bi ene wo se yes akra yada mo ase the most educative program is live enipa eya aboa bone ampa masemu amokan eya asem no kre nipa oya aboa bone awiai me wo enkomo bidi ewo manim ha na oba ade achia me akra umpom te sai Nyankopon adom me ho ye pa akra na anzo na me adom de Nyankopon ase bibia ye bokọ de sa bibia de na kwa enra ewuraba no a ya gene sika no de man no ai Ghana fo nyina se menka nkyere mo se Nyankopon hyira mo Nyankopon hyira wo mo nso so in fact Ghana fo boma baso ma ya de ma ya de na enawie ye na nejan ono na Heroes Outlook ewo Pankro estate oda no na nejan se awie menka kyere mo se ohwemo live ya da na se wo hwe ma ne mo ni hwe na na champon ene wo se menka nkyere mo se Nyankopon hyira mo nyame hyira wo no no nso hwe mo live so wo hwe ye nipa ya aboa bone ampa sa no no nso hwe yen every year Shadrach kwabena free ye ene wo printing ventures and fight mo a awie yenso ye wa ha ye se mo fire ene ne mpotamo Emma akwada ketekete 13 years ya wo class 6 akwada no akwahye ne ho akomfo 13 years o na okwahye ne ho akomfo no ewo maami bi e container achi Emma se ye ya ye kasa yi enipa dwene ho a onte ase akwada wahye ne ho akomfo na ye hu se emoja efri sebe nase eba oba na be ma oba ade ya sha akomfo ho na moja ne ba kwada ketwa ada ama kwada na se bie na se ye ho en wo ma aposifo e ba be chi owura be ifo ni lawyer watomo na bu aposifo nso bu no se won ka no kora nya asem ketwa abusua wurawuram ekohu ma me ne pa achew se onom nti asem yenyi asem ne mra fie ne emeka na kwada no de wo ho ese so mo ye bia no omonka aposifo ama report emom de report no ko hospital se hospital fo nso nko hwehwe sa anyanyam bia wo mo terms mu no penetration bi akoso e wa akwada na se bibia wura ho yekoyi crash ni free police cells e ba ya o se de e bobo ba no e ye nim guase dodo wakana no aduro ye so crash ni mdi no koduru ayaresa bia crash na wu report ni free hospital ho ba ya yes ya akwada no obi amfa no na akura akwa pre ne ho awu kwa enim guase ne so sene no ampofo kan sembi se wiase obi a wona koma eye jata koma Nyankopon de ache me obi akoma eye akokwa no
obi na koma te se akokwa no English ni beka se big and I nyan a friend pick you say pick you your friend say big obi dia na koma ete se akokwa no kete enti akrache no na koma no ete se akokwa no wakuni ho report ba ye no nya no kure obi amfa akwala no abaye watresa na dwimu ka no ewura akwa aba yeja oba de su na aso no mensom odi abra ho wo mensom oba de su na aso no me ba try odin de sai me din di Alice Nsafua Alice Nsafua odi ani bie Ghana do ni bia na China do ni bia emie pono bia ebio otumfo opono na de emie pono bia e de ni tumi bia otumfo opono o to say eba try na me ado me hoye o Safua ni ntumi mi otumfo opono o Safua ni yedin Safua na de ai nipa yede me papa eto no na ohwe otumfo Nsafua so no you otumfo Nsafua hene nti ya de oto Nsafua akom ni njiremu na eba try me free etimetim besiase eba try awura ya wote wonje ye onua eba try there be by mafane se menua menenete kuruba akuso enye wonua eba try there na emum wafa ne se onua onenete e wo kuruba akoso adenti no wafa ne se onua onenete wo kuruba akoso de na abentia kromo nkwala ni na de mafa obia se menua a menu omo ho nti se obi ehun fuma bibia mu no meboa omo otumi boa o pa assembly unya assembly uma ya bedi ene de nyando nyame ba ma medi o si atimatim hen besiase awura ya wote wo nchen ya friend say e friend no adwa sewa awura ya friend wa adwa sewa onyem bra wanim ofune so wadi abosome say hey Unyin na di abosome say kasa den unyin na di abosome say menimu unim abosome ya unyin na di na wa wo hwese ne wofu ne tie na nyin na bedi be wadi mfie say unim mfie a wadi enne ba yire wo okay Nsafua awura yi a one ne ti hoi wadi mfie say mepacho ko 16 years bra wani men relax sa kasa go bibi ni mama why oko 16 years mfie du ensia ni mfie a wadie wonsa nim abosome dodo a ni nyinsa yadie adan ede pa na ekoso onse da nye obi a oye normal pasa ede na ato do kire mu nanse mu acha mefa na se getting to 8 months na menene na mina me hu ne pap me hu ne ye na me friend no se me kwa akoto de de check Johnson ni be na ma check ahade me check na chese e ya mpase wonyum na me ko fie kwa ka chiro papa se me hu se wa enyim na me ko to ade na de check Johnson no ma hu se oba no wonyum na papa ne ka chire me se ono de wonyi ni na me so me ko fa report na ede ede ko chire no na papa no se wonyum ansa na onua no bi omuni na so se ya no mte o ma dwene no na onua no be ya tum se papa akokora bi esore a wo de taxi be sie nim ho na obefa na de ne kwa enumre na homache onsa de na ba asemba badabi enti me ka chire papa no se ni se na nkwa na ne yere dwane janu subaya no de ne yere ne komunu na ne yere dwane janu na papa no ko no mu ni bebe sa papa ne tu akotena na o mu ko no ko ka chire ne se ni se na ne bana be ka chire no fi se ne mane so wo mu se edura na joa o de taxi be sie ni mo be fa no no de ne ko na do ahomachi awasan de naba na papa ne se waji atum fi se wo ma ho ankankora ne mo ne din waji atum na wanyini ompenim gase bia nti wo mu nyini nse ne ndungu na papa ne se wono so papa akokora ne sesai wo se wanyini enti wo ma hu ne wo fi ono nko ade wono waji atum na emom wanyini nti wo mu nyini nse ne ndungu na papa yi so se
on wonu maduro kra ye top e di nyinsen to nti wono wonni akwa ni nyinsen ntungu ne na oye agu china nti papa na ansha akra no efri ho papa ne ba o ma akwa ne 5 cedis a 1 month no si fi okurum ho bosomi bi obra ne 5 cedis ne de bosomi bi akra akwa na koso obi bola na onya 2 cedi a odi atodwane di bo no ma 1 cedi a odi atodwane di onu na bobo nsika no kakra nka na papa nya bia na menya kwansi bi so amafa kwa ne no hospital na nsen o papa ni bi ye ko papa no so awunfi ye no nkoje card man apen for card asa onfi akola ne bi onya 5 cedis betuma akola na eno wano no ko ena papa yi ekọ no ho koso ne bu atare mu se wa mefa ne bana nko hospital a obokwa kwako de obeye no bia obeye no ena papa nse onkrofo patch o ma na se obeba no behwa akola no efru ho de na no na ye meba wa behwa akola no nsi ho bie na no be na ne 4 days na maami bi me de no ko hospital maami bi ede hospital report maami say me mfa akola no ko tafuji enko na labs no e makomako be 8 na sikene ho aye de akwa ne ko mi ame ko papa ne fie me meta no kola na adwe ne ho me kasa no wo twedwo egumi so de me ka no ho no ka na adwe ne ho na papa ne keka ne nsema na mka che ne se wan hwe ya ye mi mama ya chinatum fisa akora no ya akora ketwa na wakofa na na ti wan hwe ya ma chinatum apanine bi won so fa ne number mama ya me hia o papa ma friend no de ma papa o ka chere me se ne number de ni sa nkwasi asem no on fa number ne mame na oni sister kola na wo to pano papa no ne papa nyi to pano o papa na de pano no kuma nkrofo se wo de kwasika na de ba ma no ne wi a o sa bo papa ni ne ba ne ma ne ba ne papa asem ti e de ko to ne ba nanim ne de opamo papa isa akoko wan free no ti phone mo ne de papa ya na pem so sa no de hwa akola no na abesi sabre na ne 4 days na maame bi o etimetim obafa akola no di no ko hospital na woni no ho se papa no oye papa ben sa papa no edi papa no ne se fe na eja bi mo fe na eja ko se eja da di na mo de friend ni na ni papa na be da ni eja na o ya fe no de mane ejano omo bo nickname no tantantan bi an obi ana star osimi ebon ana papa na so nya nipa wo ye nipa apa ebi bo ne sen me we fi din na a nickname omo de friend atiefo awurabai eye good akwada less than 16 years over 15 na oku 16 na sebe wo kyerese na dwemu kano awura say kasagu saade we uko school unko school ayede na onyemoy bache ba na dako de car by feel no de odumko odoko hen ni fi ewe tabum na ayede na hu se ba bi ode wakọ ne ye tabum unim tabum dada de bina minemu papa ne ka kire wo se hoye tabum ti ode uko ni fie na ye dai no de me na ma de achi no ode me bai oye ne sen mpesa o chirichiri mu o se papa ne ye ode yi odo ko ni fie ho no ye oden oye ne sen sa de no ye o no ye ne sen atiefo mu nku se o me pese ye te bibia se I want us to know something
enti na mebusa saa asɛm no enti mo excuse my word uso odi wo sɛn ɔyɛ ne sɛn awura sɔɔse abaayɛ n'adwen mu ka ne kakra biribi wɔ hɔ saa ɔmo fie no ɔmo anuanom no sɛ ya no ɔmo nyinaa teɛ onuanom mpanyimfo bra wanim mienu a ɔmo wɔ kumase no ɔmo na ɛyɛ ɛno de ɛyɛ na ɔmo maka ne de mo nyinaa yɛ sɛ ya we ka ho nipa 5 a ɔmo nyinaa te sɛ ya ɔso yɛ friend sɛ mpo yɛ friend no adwa sɛwa bacho ɔso papa ne diwo bacha odi wo sɛn kyerɛkyerɛ m sɛneɛ wɔyɛɛ no ɔyɛ ne sɛn ofere for her the reason why I want to know how nipa ne yɛ no I want to establish something me pesa me establish baby awura yifare to nkyɛn yifare to nkyɛn yihu to nkyɛn sɛ wonim sɛne ɔyɛ ne nko ade a kyerɛkyerɛ me ɔyɛ ne sɛn wonim sɛne ɔyɛ no na nie si yɛka sɛ obi adi obi a ɛkyerɛ sɛn untumi nkyerɛ obi adi uda obi ani uda na ayɛ dɛn na ɛne ɔnyemo yi sɛwa oyɛ dɛn na ɛne ɔnyemo yi papa no asɛm bɛn no ɔka kyerɛ wa ansana ɔde paano bɛdada ɔde deɛ paano ɛdeɛ paano deɛ hibia ɛsikyɛ paano ɛsikyɛ paano na masini kofi ɛna yɛ dɛn ɛna akɔgye paano no oje ɔfa paano na ma okofie no ɔde ma wo David nti ɔka asɛm yɛn kofie na akɔgye asikyire paano no na ɔde kai abesi hɔ na obusa ne sɛ ɛhefa no ɔde wo kɔ akɔgye paano no wa musa no ɛna wotena aka anim kɔe ti ɔno na ama onyinsan ne baeɛ no ɔtaa bɛfa wo kɔ anaa wabɛfa wo akɔdodoɔ sɛn mpere sɛn ɔde wo kɔ mpere dodoɔ sɛn kyerɛ sɛ mmienu enti atiefoɔ excuse my word I'm trying to speak the language or no better say odi umpre no mienu 2 say 2 2 kasa memo trinko 2 bachan onyim wie yei wadi uda bachan wafude ba yei adofo excuse my word again the lady sabe enioma bi hano enti saade ya make enya me pese me kasa na emom se ne be ya meka language a ono kan ya wote ase se ya kasa obi afa obi a wote ase better day onte ase ya kasa obi ni obi ada a wote ase better day but ya kasa obi adi obi dia wote ase okay enti wadi udodo sei mienu ebra wo wonyimu yei wadi uda bachan sign wadiu okay say okay wunya say Debia ti debia wo be fa free besiase etimatim besiase Odi tesi. Debia. Yadini kan. Papa ne woka. No ndi obi de no de man so ntwe yadi kan. Enti ode wo kwa nwumre a tambe no ode wo bafie. O ma de achi.
no de waba na papa no ni yere woni dem ho oh ye ni tini ye ni to finche o to afri ni nche waka kire so obe ware wa na okay e na waka kire ni sesen manka bibi enti onyimu ye de en wo ye ma wo oye bibi ama wo ye de na odidi me kom boy no obi ama o discount mami o call baller no discount ma wo na de akodidi onim se wonyem se e kasa wonyem ase e kire sei oti ase e kasa obi nyem a oti ase e nebe yiro muntiti ma bodu seni mame okay akwala ya ye ni di nkomo yi ne papa wa ha munya akwala no e ma ne mame na ne papa emra because utie awura yi nkasa yi mo o kire se ono kura amfa nani hu ye kura no be ye se papa yi ma enum na e wo saa triade mu e ye de ne akwada ketwa wei eyem onru 16 years akwada na ho bambompo etesei adofo wutie 102.9 FM o heyen live ewo Facebook and YouTube ne so ye wo Odani Ventures Macro Junction eno se bra Asian Kronom Abuahia Accra ononso awiabremu otie show ne live Margarito de sheshe eno se oluman pa na eja na dodo na afro na de wo ye no Prince Otis Anane eno se Accra ensem owiase o ye de asichire pa no pa tumi dada obi koye nsei Accra de kona no den awura no ya mmoa ne de ne de besinye oyibo buatin wenrebe hi eno se asem beba da bio nana krobia nana Ghana nso da bia ye tensam fufuro meme wa Argentina Antonio Ponie ena awie yenso ye wa ha ye hwew Elisha Ejensia eno se Accra mame ma wa ha na meme binum nso ye very wicked o na wafa na tena kam na ade ne kwa akɔhwe sana ye na edi esansem nie Toku Johnson eno se na akɔkrai edi enu aye okay opanyini ma ha eja ya fra o say eja ni kwani opanyi kwa nimbo obani akwalai ani obano owo mfie sai akakra no anya edunsia akakra no anya edusai edunsia ese wonya nurudunsia no o madodo sai ena sebe ono motese se wa wote hei manen kasama me maku mfanse enum memfa ne se o fa ne se anache se o enya no kre o madodo sai ena sebe ontebia ayete se o ba wote hei maku enai ami ensesu na me mara fa bi omo ma me te sen o ma me ma apetu onye apetu adan yarefo ma me na apetu adan yafo ye ka so obi apetu adan a wote ase aye say onyare na emom ono ana apetu intentionally wa sheda eno adan yarefo sesen o kan asem kire no omua na o ye de wope esa ne maami adwemu ka no o wa adwemu yare ebra wo fa no no otesa ana wo fa no no obete sa ebra me fa no na tibia wo mu an no wo mu na so na me nim na me ko fa no me ko se no ma edin maami besia se hwa na onim yenu nyina afri awon kwa de wo akosua na me wo me papa ku mbesia si enti sese wo yire ndi owo ni krom oba mi krom yimne ne wo mfi onen ne wo besia sese enti o mannan se wa yi ka ho nan o mu nyina te se o mu maame
Ubusa maame na busua ye se de ne ha maame ni nti ama ne ma no afa saa ha oni bie. Busa na busua wo mu ye se akomrenka e fare no. Asemba badabi. E na amna ye saa. Enti wo mayin so akom na e fa wo ma ama wo ma ye saa. Ande mintimi nchire. Ontimi nchire. Why na nyemo wo bayi? Pani akokura bi. Ye fra akokura ne sai. Ajaku. Ote hen. Ote tabuum. Tabuum side ben. Oh. Baby a wo mu bu petrol no. Asie ho pepepe no. Baby ombu petrol no. Asie ho no wo. Ani. Odi nyinsen akoto nanim. Ah, de akoto nanim. De asem no kan. Asem ni wonu a. Na afi de agi atum se wonu a. Na obafia no. Ne fia no mo ntimi nhwe no. O ye adwuma ben. Me papa ija kra. O ye den. Na first na me dodo. Ye ne so asase no mu titi ni nyina e prot nti. Nya adwuma bi en nti. Ija na obi wa hwa na obefre me se me nko pa ma na manya kakra ne nkori azo do ni edisa. O paija. Eja ni mo o paija. Se mini adwuma bia. O di mfie sen. Di mfie 6. Ese me ko 70. O ko 70. Dem mo wanya aduosia na wo kwa aduoson no. Me 60. Me fa no 60 no. Wan kasanso sa haw no wo bi. Adwum haw no wo bi. Aw. Amire bi atwam no. Na mentia po mumbe. Na kese udifu bi kwa ko sa me yare. Udifu kwa wo. America. Ansa na wo be wo mba no. Unso yare sa yare ni bi. Enu udifu bi sa wo yare. Pa. Ebrebe na hu se oba ne ho adane. Tama me hu se ne ho adane. Ena anti adawuruma. Okay, be actually me. Okoto, a bit drive and ampany and pane yanukuri. Na kwada anyam. No when O ma no. O ma o mo tete sese wa wo tie anim hayi. Oni o mo nyina na tie. Debi. No o mo no te hen. O mo ne o mo ma me bi kotina atonsu. Ma me ko wo film. Na kese o maka ho. Enti o mo te hen. O mo wa atonsu. Na yeden na we ba abesia se ho obefa anyinsen no. Na we kwa o hobi. Na o pre se obeba na oba enche wa anku bi mu a okogi na nisu. Nyinsen no se ye di sen. Ese o abusum obewo. Ebo. O sure wo sen. O 8 months. Oko 8 months. Abosome nwotwe. Enti bra wo hu se oba ne ho adane no awura yi adaro mo kan ye ma hu ya mokọ papa ne ho no ka se obehwe no na won hwe no no eye dan na akwala na otumi hwe ne ho nti wo sori a na me me nya ma no na nya gbe bia nya ma no na akofo obi border na akotu ogu na wa ma no yo re beto awura ne edi oba abesia se no ote hwan fie otimi fie one hwan ne da one o maami nyina ne da ena won so da hen me da we akiri ena o musu wo animu da in fact ebubu no na me no mu nyina da da mo na o musie mo ye da da mo bi me no ma ba animu a ye da ida bia bontin wo mu da sa nkofo aka ho asmo meka omunti no mo da bontina be fu sa abri edan na wo dem no ebubu me da mu de ma ye pie ba ko na me dem ende ye dan emubui eye net dan brog da edie brog de ende emubui okay atakpa me de no na ebubu na wo mo esori na ye da bontin sa oyere no ne obey nyina asori o mo da abonten adenti no om so o mo da abonten o mo se sa na o mo epe no
aka hofo mpanimfo ka wo amfanye adwuma se abontin wa no mbeda adentia de ne baaye wo ye de ntia omo so omo ne wona dan ni mu na emum omo beda abontin menye wo mboni bia so enti de na wo yere ne ka kire wo se nti one ne ba ne beda abontin onde na mebi atwemu na wo kan se mo mento entuma bi mano na entuma so pimpimpa na ngesika anto na emu abufua odi ebe da abontino sa ndine emu abufua entuma to ne ho abufuo na ma odi be da abontino eso wa beda abontin se be ye bia enam ntuma ninti enti na amo ne akwala ni nyina beda abontin ho wa ka kire nda so omo nsore meda inside edan mu wo mama aka wo mpenifo ka wo amfanye adwuma no ma de da ho saa be mu saa be okay oba ne ba wo nchen wo kuro ni mu no na wo hu sesa papa akokora no agya ko no no de ka bisi wo be fa saa akwala we me de epa me ka se nka me hu na me bu saa me no makoda nko bi ti ma se penni na be fa me banuko na ma ade akin ye no na ekoho ka saki ye no se de penni wo ye wa anyi ni wa wo ye mo ba unana obefa anana ono ka kire se nkonto mpo ade tum so se me na man kwa me hu mo kwanche bia se me se fa akura no ko na asemo ade tum so enu no me ma kwa se fa akura ko na wo de aya asem sa atum so se wo ye me na mama kwa se fa akura ko me so me hu ba bia obefa ne mpredo say ne koi obefa no ebe empire ebe ye mpire no no ade no ko empire no ena nyemo no onyimu ye wabefa na ko bio onyimu ye ya obefa no ko uhunu ya mi hunu asemu dia no hye ayi obi wa ahoma ne so se mimusa wo se onya sure se waye oyire ni bibi ana waye obey bibi enti na oyire no ne akwala nyina atu abeda abonten no nye obi ya bibi amu okay bi fra ne ntoma ose mimusa wo se onya sure se bi awo wa nyina abeda abonten enye rekure okay out of 102.9 FM OTEC na enkomo a yebui eye nkomo a ano ohye akwala no ono ne tebia no enye sesebe ase adammo se obi abodam a wate entumagu ono ne de no sebe ayese ase mi hu sani amenka no waye tok ase jimi su awura na de ameka meboa sebe ayese jimi su tebo esu ene woni mu ya sese ye ka sei ni nyinse ne wa abosome enwotwe a ekonko no ese wo ya wa ne sa wo enioma ben ne enioma ben na papa akokra na mo atoto asi wo se fa kowo na wa won so atoto de yi ntuto se enti sesi a wo kowo a wo de de na ekowo ha wo kowo a wo de de na ekowo hello wo kowo a wo de de na ekowo uni atade bia papa ne oda ye na ye ode enti no san ba bia wo a wo ne ko ye na ye ode ha kasa me ho memu tiri nkonkyere me ono da na ye ode na ede on na ede pa na ede okay enti na so oba se me nkwa ya a wo nso udi na chide ne kono enu ntia ede ni ntia esichire pa no na ode da wo no wa ma obi anso ani wa ma obi ani onde ode be da no afa ode okọ na no no okọ da wi a
se bi a wokoda ne homa de eche a moye de mba ye wi a wo ba no ma wo sen mba o ma 5 cedi o ma wo sen 5 cedi 5 cedi arafo mama minni menkoma edikan na ewia se ho enipa eya abo abone enipa oya abo abone senke nipa nya abo abone a sani anka akwada yitie enka panyini a opanyini na wadwene mu da ho onfa akwada bebi hano ema ne nkoye sadi mu akwada yi mobro ena waso akwada yi mu abiebia sede ya papa ne ye no sebe eyensamfo na woti asem beba da bia ohun se yedi ahiafo asem ma won na papa so obetumi anya dropping akọ faso akodi edi azan ye ubenya de se so de hwa akwara no wati ase entumi nkonko ba se wo nche dropping mefa nko na eduru bra ahwe ne de a ubeyi 5 cedi to opan bosome na sani ya wo de asani enka ye nyina ya wo adu asa okay muma mini menkomo a edikan na awiei Spark Healthcare Dr. Bosom Chinjasi na so yefo ye ne won mo nkasa mo messages a mo de aba wo yen Facebook ho ene yen YouTube ho nyina no ye be kenkan de amamo Steven Ananoche Jobless crowd you say nana asemi ya akola yi kan ye mareho ayamareho pa mi wokuchi ena me hwemo na Spark Healthcare for no Dr. Bosom Chinjasi na aka orthodox any herbal medicine abum ni wodidi ni djuma papa entumi nkonko ba sa obekọ Spark Healthcare ni afiti preko pass ye de aduro count da bi o papa ne nyen sa se ne afofrofo bi ye no ono wonte sa odin kan ye hwehwemu efiri wutrimi so kosi unani ase nti wo yade a wode anante a wo se kwa ye hunu yade kro enti ye huhum yare enti akwankyere ne ye de agi usika die Fabra Spark Healthcare na papa no wa ben ofa imu akwa aba yeja krobia mimi ntumi nka ne dodo mo na munimmu wadama awiei som yo etiefo adofo ya mamo aha esanso mamoche edeba otek 102.9 FM aha kasa fidie die be kai pa sana bisa menana mbapa wo me okoto radio na ye chinu tu otek de man no be dru fie uchimpo si hey nchim o se no ejafna ne memba wa ha fiso koto radio no be 20 years ni otek le da so da onchimu da yesa ne pa ewo otek ha asamba bada bi na wutie no na ne fa baby na Spark Healthcare yeso ya gbo awuramu e de apomoden papa ane bo e da form e de ebrewo na ya kan Spark dia na ye Dr. Bosom Chinjasi Dr. Nimdifo no Dr. Suahunufo no Dr. na sabe nimdie ahye ne mano na suye ho na me ka ho asebun na ebra kro bia kasa na wotie se wo kan se wo se Spark dia onu nte se wo mo aka no sa wo ba ya na yehwe woni mu ani ama wadu se je konom ebi kura nsida ebi sida na ebi nso ensida Spark no ye nimu de ebi na wote ka mu wo nche na wasi fom anaso kostra wadamfo bi wo nche na wafiri ho dikanja ho trufo ye na ye ba ba din komo de bi e wo ha sa wo asi kire yare a mo wani nje wo asi kire yare a na so wakọ baabi na se ya na se ase wo nya ho aduru a awiei ma wani nje esan se ye di nupa aba Spark Healthcare pressure for nei monso mo ma wani nje o esan se adu papa and border from aba Spark Healthcare wasi kire no ebe kọ fom se kura je homa trufo yansa uwie ma ye ni nkomo 0241 641415 0241 641415 0241 641415 Mijidi se yaka esikire yare a broni beka se diabetes utie din na se krobi so mampani din diabetes
na sa diabetes ye ka ho asem ye de ba twi kasem ase sikyire yare yi eye yare a eye sikyire na edeba na no woman bi o se me mpa sikyire enso menya sikyire yare ai etimi eba kyire mu sese ya mete hei me kyire mu de atia ne se Nyankopon nyansan mu no se ngwangwa ni se ntini se ni padua no asikyire na ye ka ho asem no eni kwan se efiri ni padua no na mom ewo asikyire no etimi etre ni padua no na asikyire no wo ni padua no mu a eno ana boa ama ni padua no ahoden ama etimi tu anamon ekọ eba meti ha meka sai mano kati nyina no e asikyire wo ni padua no mu no eno ana ama me ahoden anas bi because ama me energy ama metumi ede akasa na mprempi no Nyankopon nyansem no asikyire no ewo baabia ewo se eda nti baabia wo se eda no ana se kosuru bebre so a eno so timi de haw ede beni pedua no na kwase broni wo brofudin mienu bia wo tan ede ma asikyire yare de edi kan no se wo asikyire no ekofom bebre abro sede wo se ekwa yes wonya hypoglycemia asikyire no kofom bebre abro sede wo se ekwa yes wonya hypoglycemia ena se kosuru bebre so bro sede wo se ekon so a yes wonya hyperglycemia me kasra me much motor hospital doctor aye bi say me say yima what's the difference between hypoglycemia and hyperglycemia nam ti bi 3 ho it is sikyire no ekofom bebre ya yes hypoglycemia ekosuru bebre so a yes hyperglycemia na ne mienu nyina no ebie ni ho a eye na se ekofom bebre ya no na kanfo odin bia omode ma no yes nkete ya chini pakro no ane fa surunku bia ana so hyeda bo ade surunku bi awo ni pedua na friend say pancreas na sa pancreas na ye kan ho asem no na adwuma nyina ne say ye di banku ana say ye di fufuo ana say ye di ye bayram pesie na wie no ekodu ni pedua no mu a edane de ye friend say glucose ana say sikyire tie ni ye di fufuo banku ne ya mo na de na wie no ekodu ni pedua no mu a as a circuit be a friend say glucose na sa glucose no kodi ni pedua no mu a de etie ne say no direct no enti menya dwuma ewo ni pedua no eno nti eya pancreas no ewo ensuo bi a eya wo pu edema ni pedua no a ye friend say insulin enti sa insulin na fe abre asikyira ho odin no ase ade kofom na fe ni pedua no atimi atwetwe ahoɔden na ɛwɔ mu no atimi ade ayɛ adwuma enti mprempi no saa wɔ pancreas no sɛ ɔhaw ba ho a wodidi a na aduane no da ne glucose na ɛsɛne sɛ pancreas no ɔhaw ba ho na ne pedua no mu saa yes wanya high sugar anaasɛ bia wɔhyikyire no ɛkɔ soro enti mprempi no deɛ ɛyɛ ɛba ne sɛ pancreas no ɔhaw ba ho a ɛno na emma aya insulin no entimi enchin bebre enwu ni pedua num eba say the how pasimasi wanya asikyire yare enti woni pa biara no ewo level a ewo say wo sugar no eda tie ni ye trem di kan no ewo level a ewo say wo sugar no eda enti se anu sa level no ana se ebro sa level no so a yesi wanya how ewo na asikyire semu obebi sa say na memi fie ana se dia metie dudu asana me sugar no ewo se eda ana se ehina se koduru ebeka se akosoro dodo jahoma trufo ye 0241 64 14 15 0241 64 14 15 0241 64 14 15 netie ni ye sikyire yare no yewo no enchichemu miensa yewo type 1 diabetes type 1 no say obi yede awo no enti na enye nwanwa say akola yawo no nge ebi ebe wo no na owo sugar woni pedua num yesa wo type 2 diabetes type 2 no so ayese nipa no wanyini awie wo free mfie aduasa num mfie aduanan diabetes ene wo gestational diabetes no ayese oba penfo anyem na nyinsa num no wanya sikyire tie ni ye na mprempi no apenfo de no bebre no omo wo a etimi kɔ nanso ekɔ no enkyerɛ sɛ entimi mabium esane sɛ enya saa eye sugar no ebium o ni pedua num na ano na
spark yakɔ fati wanwasoɔ bi ɛde aba ɛbrɛ no sa nyɛ sɛ nka mɛkyerɛkyerɛ mu akɔ akyiri nanso ɛbrɛ no esua spark akɔ fati wanwasoɔ bi ɛde aba na awerɛho sam no sɛ diabetes no sɛ woyɛ bɛrima na ɛbɛ nipadua no mu a ɛmɔmɛma sam ɛkɔ fam diabetes no ɛde ba bɛka ho ɛno nti ne yɛde saa ti wanwasoɔ no ɛde aba adwa so enti woyɛ maame woyɛ paapa me wɔfa me nana wakɔ baabi na yɛso wɔ sikyire yare a ensu biom ti na yɛde aba no brabɛgyi bi nanom deɛ wohia ɛne nsuohyeɛ sɛ wode gu nsuom anɔpa ne anwummere na wanom ɛbɛmma wo su so atumi ahuri agyina akɔ deɛ wo sɛ ɛkɔ na ɛfa ma wo immune system no nso atumi akɔ soro wohia saa ti yi bi a wode agya ahomatorofoɔ no 0241 641415 0241 641415 okay nti sɛ wɔ diabetes that's why kɔ baabi ne aso wɔ diabetes a wo de fɛ doctor wo fɛ doctor wo de tea no wɔn nsa ɛbɛka bi ɛnyɛ diabetes no nso nko ɛna yɛhwɛ da spark yɛbɛtena ase a wɔn sɛ yare de yi baako ne abubum sɛ ayi kosua de ato ɛtɔ so no ama nipa nyinaa ate aseɛ nti yare biara wo de ne wo di asie no ɛbrɛ no sɔnti yɛ nya kwambɔ no nyinaa din ne ma mofo ne kyerɛ spark health care nyame adom a doctor ene watena ase wɔkyena abatena ase ade kyerɛ nso abatena ase ɛya no pa no nso na fa ne ahyɛ dwuma ase anwumle no num na ya pon ɛda dwoada edukosi ɛda memenda wo yira 0241 64 15 na krobia opanyini papa ina blanti ya sebuni abaya mi no besin asem joso ntimi nim no besin ase na asem we no ma be pue so die me nso maboa na kwan be fa so be ma social welfare na ide ma wadwufo na papa na kide kwan no ya fa so esa ne se asem no ayroho me da se opanyini atiefo ensem ni bi ha na what is Spark Healthcare for nka de aka eye wanamoni a ubetuo angoma so odioma angoma so nsuomu ho na wone Dr. Bosom haye 102.9 FM aha eye Otek ensem no ani soso meba Ejebu echenya babeju oh mawurade ni dede bebrebe Spanish garlic mixture na me di ho adanse a kire wo no ena sesei de ne capsules nso aba eno ni dede bebrebe yo ono kwa Spanish garlic mixture ne capsules na aba no sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system esan ye ma obi a odwonso antentem de na ni so tabri no de na sitatai de na koma boni periperi ena esan na ne srade e woni padua nim sanso ena ebuo ma mogedi afrisane e woni padua nim ena afei obi a pampan e wo nanum Spanish garlic mixture ne capsules here abai se upe bi ato a e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Fred Mens Heba Misty Heba ena afei KNG Heba ene drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ebeka bi Shannon so oba wa fa afro de o ma akwada no fo ena afei akwa woni mfie dumienu entimi enum aduro yi bi frɛ 0266 114111 FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ anokware moma yɛnka na Spanish garlic mixture ne capsules ya bai de ɛyɛ du papo kana kabiem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a abosumi pinyi obia nyare de tiase medo tie Hepa Plus mixture ene adwuma a ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden ho hia me yie esene bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entimi ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband ene won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apenfo abato mo manufo ne nkwada wo nimfie dumienu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfra 0542 778 572 ana 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwɛ sa ejedi nkrato yi mu agye atum sɛ ɛyɛ 21st clinic say eba sciatica no ho every usisi mu kono a woto ase ho no ntirina fa usirem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo gye ho ba bi enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro
so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540311311 0540311311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert kama papa the wood ointment with the true wia ohunam ba bia na ye wo ya ebedu from Enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Sam Nekin Ekuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na dwontam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 02717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Life smart food. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhye nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa mre future life smart food bebo afeidie aya busuanchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opesen yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban hey brasa me ade asem sisia de me hu obi oyade a wo pa bibiduru enam a metre ne so nkopachi number 1 Dr. Fokuo ho me brabo age yade no ni nyina ko enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no diabetes ulcer koko sense ni hu ato no afri ye na betem Dr. Fokuo wo be ko nam na bisa me abusiafo Dr. Fokuo wa bene obi agina tum obi aso yade obi asne duro nam sese yare hu ti sa hepatitis B obre na sententem kra awo malaria busuani nyina gonorrhea white and syphilis ni nyina Dr. Fokuo ye ho adwuma sese de nwanwa kra ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana be ma wo yire ye mema sem a obaya de bia ma ukuru no nko ba foforo bia ho da wo yire no so nko be ma foforo bia ho da eya bibiduro kan no de enya juju Dr. Fokuo waduro bi ye fra no be ma mu be ma afese oba owo ntentem no pese otetena wo mu a wo ho bibiduro pa sabia ho sa wo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199 Abapamo womundi nukreo online shop no ade enema na wo ye order no o musa you ready she wo de abafie wow susupo na meto ede ma wo mo fa mo musu o se online shop a wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo de minti bida age Abapamo wo de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no ni tie wan se trafie maye ni dwamere se ye ntade empaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedurato pharmacies saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrum wo de mobile phone no kra ye bayere dia entro so obi afro mu sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137 website www.abapamall.com Abapamo so convenient
twi ene yate denne ni nyina se mo a yare amamo Nask Herbal Clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre Nask Herbal Clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre ompem bema utadua prostate ho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina sa odi wani chirem on Nask Herbal Clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how ene kwadada nyina epa abedai Nask Herbal Clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese Nask Herbal Clinic ye number 1. Okay, out of 4 yadama say ya ko ya ba OTEC 102.9 FM asamba badabi ene jumadi a wutie din awie ba bibiara wo a wo kan yen ho se wo Facebook ne so wo YouTube ne so awie da se YouTube ne so ya Freeman was wo Moro Market and watch say Nana Krobia you are such a great person awie ye da wase ene wadwuma pa adwuma wura I salute you me maami adwa mo wo page number 2 awie yi ono so 8 yemo ohwe mu bio ewo YouTube ne so Alex Dompre ewo Dubai and watch say akra ya Krobia Sante I greet you from Kuwait. Okay, Kuwait. Stephen Kofo and was say good work done. Nana yadama say ate Elena sorry and watch say Nana Krobia yadama se pa any moduma pa mobo enra makweya semi modi ato baby pa nyankopon hyira mo Nana ya Rose Junior owo YouTube ni so bi and was say akra Krobia yi onu abedwa form ye nchiachia mo na Ghana surely ye hiaru ade nyankropon papa panyina nka wo betena fie tu nkwara afo no wo akwala sebe owo sa hawi na sebe o wonim hwe wonim finhia du nsiampo na wakofa na koye nsa ade wi kwadwa sempa kodua and was say I love this program the same thing and am hokani so nana onfa dwumade ni agro oba sempa furniture wesa ewaduma awie ye nyina agba de mu abiebiem ene ye hwemo live ewo YouTube na so ya beda Ebanage Herbal Production and Consult producers of Herbal Plus Herbal Mixture aduro na aduro yi ena se oba Ghana maimu a yakoma East Hospital one crime Kumase ha komfa noche abayar sabia yakoma wombi ama FDA kat mpanyimfo onu mu nyina akire se aduro na aduro e boosti we immune system no se wunya bi na se wono mo a eye pa o especially was abre we mu anya bre ama omensem ekofom na nka asem ya ye kan papa panyini a wanyini pa o ezo hwede wakoyi obi ba hwe wo yi oba na bema nonom sa duro we bi na ma so tumi ye mrempem se wunya dawo 360 capsules na onom oba etumi ebua ma akunu kama wate 360 capsules ejetuato dawo ointment no ose fatwi ne beko oya obiara awotie wo ni padua mu adwuma de a wo ye obekọ abana wa bre Dawood ointment fatwi ne beko baby eto no bi awuram na kopebito 0244886437 opanyi kwa nimo onya dwuma wonya emfinhia duosi ekwa aduoso onhye danim nimfia wadi ankasa eye 60 to 70 apai opa ya man say akurabusa mame opa ya man say 20 Ghana enti wako papa jana ebia na wanya 20 Ghana cedis se wanya jam papa ya one ne yere ne ne bai ebuada ne manyina ayesai ensia o manyina ayesai na ne maye nkono mienu afrim ama aka enson no
emu nan sabe onu mu nyina no hwe won te in the sense say ayese tok sabe yo mano ensi ya momfansi ye mame ase sabe yo jimi sabe ase na dwen mu eka no enkoyie emu kro ene wo yanim ha ono de onya mfinchia du nsia mpo papa no wanya kula beka be 2 years no onya 8 years hey papa wo ko mfinchia du wotwe ena wakofa akwara a wonya mfie du nsia o awura papa na wanyem ho no ade no ye taxi driver na no otwi taxi enti wo ba be fa wa no de kai onu atwi ne ba be fa wo taxi no de adwuma no de adwuma free he ko he endi unim baby a no ye adwuma free ko oye ko he omuni na apakisi ai pankrono junction hono tu omo de ko adwuma omo ye adwuma ko besiase ebu ho adwuinsu ni ade hono na omo ye adwuma ko opake ne car ne wo omuni na pake car no etimetim junction hono kumasi ye etimetim etimetim junction ho ene opake sie omuni na apakisi no aye adwuma de akọ besiase ho maase chairman mo ene de keka ho okay enti sa papa yi ena akoye sa awura yi sa de we se wanyem no eka na ena 5 Ghana na odi abre no bosumi mienu ni akire onko hoto na ano ama 5 ena awura ye hunu sa akwada yi akaka kra bi no awo o wato he o wo ne sen ena on na bai amba fu simenum Krobia nsem na adwuma we na ye no ayosom na de bia yesom enti ye ne no o haw bia ye obi haw no yenso ye haw sisi nipa be fa ne se ababa wai ye nua ba yi asabi o haw yi ene ye ne haw ba de ode bre ye nyina ye mom na ye mo ano nti ye sisi ye mom no ane ye je haw no e de asoa asemba bada bi ye je haw no e de asoa se ye betumi aboa no ama na yare hwemu ne hospital ho na didie mu de be sini de enye se awie I don't blame this girl che Krobia pano on ma de etimi ye pano bread awura ya chibom ka ho okaso obeto chibom aka ho ama sugar bread pano nkwa chibom ka ho unim chibom ono bi onim onde che Krobia pano etimi dada sebi wo mu kura wo madwen da hono pano yo pano I'm telling you pano che se ema ye ta ema Ghana ma na me ma ema nkwa bia be 7 million ana 9 million ana 20 ma 9 million ema doso o dem yin kana film me ma penifo mature from 18 20 going pizza ni na pano oh asemi kan don't laugh eno kre say yes somebody na even yeso himself but some was trying to the same thing but the pan using the stone turn it to be a bread so don't joke with bread eti me for pan no nia gro udi agro pan no be you so pan no na de na eti bonsam no nim sa prepensan ho no nim se die hu ho but o se woni nyankopon ba no a dan obo wei na nya pan no asemba badabi because of say onu be ka say me ne nkwa bodo eti sa abodo no eti me nya nipa eti obi a pe obi deceive no e fa say bi odi ni pie kura kwa be kakra bi a oh the man na kwale request la wonchichi bom mame na application kakra na guso bi ka come be from that fra I say bam wo wie no odi a chepan odi eye ni chibom no say kosua plus blade na chibom kosua nkwanya chibom pan nkwanya chibom but unya kosua kakra na the corn beef and na sardine fra na upai bread ni mu
na the shame na the two fence o ayusu na utu stia na ye chibum wakai mare hosemu ya to o ya to bi o se pizza nkofo hwe kofo eti we no pan no kra no obedi because obi a oswa bola na papa na be gina ho say awurama se komodo eti bla na be gi sugar bread even say a normal bread kwa we say sugar bread yeah dewo so I say eti why do you blame say ebia na ndi obi the pound da wa na oko onim ni pa no ayo ma hwe adroba fo nkanka kura de pan no yi ma so timaka ai fa say atekwata drivers omo mo konsa wom efri kumasi to Accra omo lodu tima fa say atekwata no kwawe pan fo ma bebre pan fo ma top on the front o say hye 1 2 3 4 5 we odu ko bi so do yi ba kwato obem odu ba ko no yi ba kwato obem the power of pan the power of bread to aso eti mami we no eye abusuan saye yade utie papa ne na mami no sabi or the same problem papa yi kwa no bibi ha no and papa no so on we dey for that no what's our problem because obi a pani a wonye 80 years o smoky onum hwi woye we ema no ane family are rejecting no na kabede mo fuma se ko papa de ma rejecting no ebede no obi atime rejecting father because of enne ye o wo muti no obi am say ofere kwasa bobo ni say ne papa no come here let me tell something check any pound me see enipa what 40 years echo 50 years now anko heaven na fiwa unya 50 years enne yeah yesam ma bay ewoti no as I say na mpema mi dai 50 dey yes ko 50 no say also o analysis o ti cheni ma bi mu na obi ebie ne mpa na wa start free 18 e ma o no madam 50 years unti nkan e ko bi ko sha unsa no a say na no wi a wo no sa from there 25 years and one no ma be 49 years time a wo do 50 so jai say na smoke a wo do 50 years na every 50 years to the time a we wo no e say wo no masem wo ne ye eya braba etimi ma enchire ma hwene usua ama wo do satini obi so anaka satini obi a ayenhira de ma no that time na say you show one esua say papa we say no ti o say ni pa bia unyina osesa sane say ye kan say ni pa bia uny na ma afi mom na wo unyine no afi na wo di sem hunu ati wo nwini se sebi o eni pa no kwa no a wo ne koda no say no sitie o yare for asemba bada ati no why ready say o yare for na akofo ne dia ane na dia be piema babia no ba accept na papa ko krasa obetumi anyimo ba akra bema de mema so anyini o akra sa ne nkai basa ze uhunsuo nkwamwa na hode so bete enti ze obetumi aye kra na entumi nyem dabi enhabanya sio sa akwala wa kodi dabi enhabanya wawi no oye ne hode no yetimi yanimo akra meba wo awura mame musa wasem we kanokre onyin say we onya hwe say papa yi obi na eno ekoda nyemo e na ode kwa akohye sa papa akokra no papa na uni boy akokra na na yo boy akokra na say we there dabi papa no akokra no 70 something awoko Abraham nya say na so we 80 dabi Abraham nya 90 and you said na boshe wo na boshe nim na ho nko boshe wo na boshe nim we dey self maintain dabi hwe tie ade no kra wo nyini no na ho ho de ne ko defend the man because a man or man na no wa jatumo ne mum no onye na sade kwa no wa kasa nye wonu o dia me pesa me hwe ne say ebetumi nso aba say because of sene awura yi tie yi obi am enipa binom teki advantage no e de fa no I say obi take advantage no ana be wi o so fa sa so obi take advantage no e use ye
ana wo panimu no wo wan hunu nyansa wan nwene ankwatire anwu se ade a wo yei edi sunso aso bi betimi aba ana wo akoye ana ye de abato won na se an de ye wase de na krobia emu oya me kesi se wiase no se otikumase na ahoto oti estate bi mu na ahoto oti ye fence Accra East Legon ene men kasa Ghana ahoto ha me kachi twi kasa bi na meka ba bia wo ti na hu so hoto no hwe o eti bia ya depends enkron emao ba ko fa yam mawo mienu afirim enson no emunum se sei ena wo mte wo abusuan mu a hu se nipa we mu no wan na be ho jai se adede nko yie ti no ade na yenya one David bi fra abusuan mu because anema ni enko yie sisi e se ye ne ye ntimi amoa ana tefo amoa yen se ye koyi ma mi fra ya sabia ana yempe ebia ai pampers bi nto o yempe rubber bi a se mo benya ne seminar obenya ne tawo bi anye na ma ga we so sa kwa wo bi ma o san be ye bed bi am obaya o ha bi am na e ha kwa be ye mo na nyina fi wan papa yi de esi ye betu ayen so wa de but esi parso ene e kwan kro be fa so no be boa yen ono na akoto le pon ba se oboa yen na ye hwe ye nua ba no na o se hwenta kra mesre se bi we de hadwene de na nso no ye se erijawa na ye de asoawo erijawa na ye de asoawo se obi won tuma bi obi wo se mena bi obi wo ye fence and oba okwa awurade o ma ben na o sha se ye awurawe wo hia yes o minim o na wawo o sha ne o ma ben na awurawe wo hia okwa wo a hospital onum ye ma hospital card bi a obehwe so de atoto akra ne nema te se prospectus uku school o de be toto akra ne nema ni na ye de ama no me hwe munyimra na ye hwe areho ye ne enema we ya ye tiefo onka se mri bi se bio enkofo bi de nkan ma ekwohye ba bia nkomkoku yen so kai oni ai konfo ai waba matese ya se waba no ntumi ntina ho de nkan ma miensa kwhye o se koku yen waba wasan waba ho no ntumi ntina ho ontumi se krum ho hene ne mpe ontumi ntina ho na eye sa enema we tiefo mpa ya bobo na minima ko edoso sa bobo na say man nso mo kwa ye for the mother and for the baby sa na nti o mo no sa lisi obo de ma gawe na mo gawe and you say yo tiefo list free maternity list for delivery for the mother polythene sheet polythene bag cotton pad omo tea roll toilet soap Dettol Parasol surgical gloves bibi oxygen huni ye dressing Milo methylated spirit the amount to yan kan ye ni fansa clothes sugar milk sponge and towel wait for the baby oil David Johnson me say question bakwa bi ama what who dress bi dress nim na o mami o dress na de bibia uni bi uni dress afa fashion fashion for dress shame for dress we dey me am say fashion we dey fashion dress ai bia no bia ya madum say akofa requested dress nyam na me ko show me sremo mfa dress shame anu so oni bi we need dress only dress enti why you akra ada me kase bi ana mo sele o say won ti o hwe only dress o dress ya ba akope one and toss aba akore ma o na order ba che o sa dress ne kura che enti sa dress na akwa aya papa ne ro na wa wo dress wo dress ya turn 2009 say 2020 no me 21 years I you know man say
but 20 something. Yeah. Onyini ya to sa dos no otoye no. Onto bia mo. Na papa onye 80 years e go what's that dos way want me anto bia man. For the baby. Akwande de abobobla. And then infanto. Oh, say akwande de baby oil. Baby soap. Yeah. Baby towel. Baby dress and vest. White cord sheets. Pampers. Omo term ni bia san ba ha o. Na we na ING short wa yetwa. E na fighto mena D kai. Fatuo. Pediatric baby and the akrafatuo. Minima de cro. Fatuo. E na me na kwaru kwasi fatuo. Asemba badabi. Syringe ka ho. Bob syringe. Nkura bentwa. Na what's that? Wonyum what's that? What's inside? Hey! Also inside. What's that? And a crora fenico eye drop. Akra ne dia no. Akra. En koma ye di sisi ye nua ba Jacinta afre. Okay. Say ononso ebeboa. This lady. Na me share no. And you say bia me say bia asempe na mpese because I do so. Because me hwe na I was sit here na. Was say hia sa do ma we. Because obey me pa. Di hu bia. So say di nema we no a na me kasa me so mission mu na me ka me be wie we sin na me de mehu. Me stre ye tiefo. A mo do ye. Wo de enema no said kakra na benya ba say enia kra fan kwata. Fabra wo take. Yes, fabra ya before ha. Wo de ombeje akoy bibia na yenya awe no na owo na wa health insurance na betina ha. Why bia ma no. Ukra health insurance na akwo hospital ya juice ka. O ya juice ka ba ebesusu. Ebesusu se wungita bi. Eno wungita bi de na woka de. Bebre. Na mo twa yi na mo twa no fence say. Scan ne mienu na ye twa. Mo twa. Omso oba wo de. Omso oba. Oba. Kai good. Enti akra am fence dia. Okay. Oba de chairman so bebam. Enti Jacinta wa frɛ assemble bade before number na yenu aba Jesse. God bless you for your care. Sisi I hear this list and at least Charlie. Na wan so unim so dross ye ba ko pe na okoda ho se papa enya osa. Adwen wo ho nwe. Enye ono nso a. Enye ono a sebe ni oma nkoye. Sa de we emema bebre take advantage of nanka sebe bodam di kura wate aguo a wonam kwa ho behu no onyem. Emema bebre take advantage of obia sebe wakọ how amanie wa how titi bi mu. Yenua ma adwa onso ton okay wa person obu abi no ofre asembe bade before number na 0244 211 772 at least. Asemo asa koye okodi share bia pankro no omde ba Metro FM sa tami ekabia ane ma obo adofo mesremo obi pedan na edan no ope 2-bedroom flat ope 2 bedrooms flat ope dan ewo ahojo ope wo Paraku Estate ope wo Patase ope wo Santase anase Askwa so we ye fie wura na wo 2 this year 0244 886437 0244 886437 okay offer from so per single room self-contained ewo apiadu emena buadi bomso susanso ena mazima wunia owo single room ewo samia yenenso wonso frɛ 0554 45 4439 0554 45 4439 momayemwa na onumunya edan no Naskaba Clinic ultra modern herbal clinic ahinema kokoben ena yewo yeni wholesale ena edienimhwe sa wo ba ha yama doctor fo African ha kwa manoni akoto onim diem enti se ye nompe nkasemu how pa de o de ba ha ye tenete se stroke yade anaprod ena edi wunya
esichire yade bi a yebodi ni awusuo no frise no haw no bra hen makokoben obo asekwan ne so ye ni wholesale eni die nimhwe 0244 120 269 eye Nask Herbal for number Time Herbal mixture eye 3D yade edru na edroi se wunya bi na se wonom na 3D yade ama wonum ato a wontumi ne di honam nyina ayo basa wakoma ebo periperi firi se omogya nyina awe ontumi nna ohwa ye hyehye na wokura asa dew nonom Time Herbal mixture the duro no eye pa ji waso ye ho freya 0244 417 669 na yankasa agbeve ne herbal products no e wodwa so adofo ye ne ye agbeve ba ma aba na agbeve ba no se oba bi yo ya pompo bi abo wakwa na adofo se nkwa agbeve ba used be na beboa e 3D yade bi achew ya wakwa enko stress bi how otena se entena se wadwendwen ne number bi pe agbeve fever nanonom mona soap ni mona cream no se nka bone wo ho utwemu ane ye enko yie use mona soap dware fa cream ne srasra onam ani nsansa ni nyina bekwa mo ade ho why agbeve Herbal Hospital na nkasa nso wo edwoso kwan so fa ka ye kwadwo your number 0559 0593 sorry 0593 83 1993 and 0246 59 5256 Coffee Organic Tiger Nut Powder ataju sam no nokre mamenso say yepa 100% organic na it helps unipadua no emma sebe esichire yade ye hawo no eyifiri ho o blood pressure o mre hwe wo mpam we wudi aho ataju sam no eyi fifiri mo gem vitamins wom enti ma immune system nenso ye very strong e benefit e bene cholesterol ataju sam Coffee Organic Tiger Nut Powder mumpe bi ni mo diabetes yade hamo oba o take femfi ha kasa opa ataju sam your number is 0247 995 160 ofra bejeso and take about what the Spanish garlic mixture and in the capsules aba so we obi a wotena se check akra na na se atatai memfa nkohyedu abo nom Spanish garlic mixture and in the capsules otajo nsododo diabetes ibon kaye no maduro bi I try to say how why ye kese abroso cholesterol ne fats na ye more nom Spanish garlic mixture ohomi a woten kasa ohome ne bon omo friend hali apostle ta kan ade no tosis ka ho sa tosis ne hawa Spanish garlic mixture and in the capsules and only wadro yet the Spanish jingo cap yaka ho de ayo adofo so you obi a wusua de a wo hunu wabon nya wa enye fie bo nsam emoje ni afrusa ne ye nko brains ni mu enti sese kura amo ayemre me se be ma se woni obeda o blood flow increase by 10 times enti se ne yamete ya make say me normal flow wo mi mu ame no te ha make say se mi ko hia obi ane to so na ni nufu ituatua ho a mi hu ye be increase 10 times akokra enyum na mi 53 me nyuma ye bone hwa awura se papa no hwe no obenya mfie be sen oko 8 years adai na wa 8 years what is 16 15 po when you are 16 no what is 15 free mo be ka say 65 hey abaya papa no so oni wada mpre do say oni wada do say mienu nede oh ensuo bi pie free papa ne ho bai eno no egu hen sa ensuo ne egu hen no nhyɛ da hu pɛsɛ mi hu deɛ nyem no ɛyɛ ampɛsɛ mbusa ne yie no enti sɛ wonya Antec fo no bi ɛyɛ frɛ yɛn 0266 11 4111
akokra sa akra de so ntumi practice wo mo bro free bi omo kano Quatos into the end to see okay asesi amanya akosi adutwunwa ewa ha akos on to say good na me hu wache papa ansa on hwehwe me yi on hwem biom e free ha ya ba ha nyina me hu da say ya na me amani age yankopon kira wate awia ma yenya dua no na yenya yaresa no free say numu na ahotowo yetio bemena ene medawase ebusenfo ene na yebre no aso yenim se no mienu ebopa ho simaduasa enum pepepa na enyeduafo yaji yakunwa kese misro yenkomo twetwe na wotie ne yebekoso enti simedu peda yentemi emabumfu esanse mpenimfo se obibenya wa ne fiyare ama me ne wanse ne fiyare ya na mpenimfo ka asem se ya na kurebekum kraman no eno na te na pampamu sa so na mpenimfo se opese waja nan do so a ena ya ofurudua odofo awie mani abre ene mpeninka sa meka se nyina ne se yare na ya na de konsie do no ya na yare kituwa bi ya na nya yare kakraka o wotimi so obitimi yare pa masabe na ni ana ne morwe nyina na nya betutu agu enso se nipa no wonwu no anya nkwa nanso ade pechi no na wa note ho na modi nkomo yebeti ice maame no wawu wo se eba ne sei enu akra se mehia no enu akra na me ne netiwo eba se wo wade wo ahoden a ena wo beka se wo sika esanse sika ewo bi ho pa wo sika ndaima enso nam yare enti enesa nipa no sika wontimi nsuma no wontimi fesika no enye hwe todofo ne menya adwene simedu eda yentemi na yentwetwe nkomo emfa ya pomudin ho eyenyedua ne dia ba adwama so edure ye ba yenche nenso eka eniema ewo edure mu a ne bro adwen ene ntiase so ansa na meto amekomo twetwe ne so mpanimfo se wutwewi no ya na rede so etuato saa so na ntafintafre ne nchienti ama ni pansam emfonwi de meka nyina ne se ya na arefrenti ye betena sese ya ne dia ho atrofon atudwa se bia na bibi tete bibi ha wa bomodi ene pusu na doctor akwane so 0270 417 669 0270 417 669 nwatro enyedua no eye NYA nwatintem nwatro DUA enyedua na opese de city anasa ne kala ukwa adaka no na nase pepa na ehye ho no etie na fufuo ewo soro ene yadro ntontom kakrakade ato ho sana nyedua na hasuo etie bomodi etua to se ewo adwama so KNG for ye kira kwan na ya so ye no ye wo Abidjan emrom kumasi he ya asam na me wo kan be MTN for aso ye kese no wo no ehon na KNG ya so ye no ewo yesa so baako ewo atonsu Monaco Junction wusi Monaco Junction hwa bomodi en fa kwan no so ye nyanwu so ntia ye futu kwan wonsani fa so ho na ntibese sima enumpe ubedru ya so ye ho ukwa aso penyedua enu achi no memu drugstore ene herbal stores ahodo nyina mekase mebobodin a acha enu na yede aba adwama so na ena wie me no beka hintasam kakra bi afa aduro yi ho ye ka nyadua ye nya firi adua bi mu adua ye frɛ no memodin ansa na mebetu ayi amatiefo wa obetwa no me wotofi egu me bag mu adua bi ya na sikro nkwantia etaso sikro mfimfini ebu so esi wirem de okwa nsate gu widie ne no yetimi body fra apatashi ma akra no e ma akra no hotono menim se mekan mpanimfo na omutie ne de omonim dua akra meka na ya ba fofo yi de obinti bi kura da wo se ei na de asam ene ne maami ekan yedua bi a ye frɛ no nyamedua ye dua bi a ena wie meka se meka ho abakwa nim nyame kan so okoto se nyamedua esikro mfimfini anakoti a ya na areho ansa na ebenya dua ne fe na din nyamedua no ene na me bechirim ena wie sa dua no huna wo bekọ no na ya werewere ho na de wotwitwa ho de wotwa ne hine bie de wote na hahan enti wo kona koto se dua ne si hwas edua de ne ho areho we de sa ade nchekra no ebetu ato ebewu na nso ne gisime wo mu se edua ne betimi asi ho epebere mpo samre ebesi wo sa nso to ya na asaye from enti nipa hwesa edua no se de nipa efuru etwa erewere ho etu ne hine etete na haban na enwanwa te nipa hwedi no se da bi edua de enye dua hunu kwa na ye nyankopon dua esanse nye nyankopon dua enkasa amanfo twitwa ne hine erewere ho enkasa amre etu ato ewu ena ma ye konya nyamedua ehintasam anasa abakwasam e wosa dua no achi no ena na wo ka ho asam ena awie na enwanwa se
Say dua abofra oswaketu ampo se yare kan abofra na empanifo timi ekote anaso korere ho na omayam ne de asa akra sakakra ma akra no pe na ne ho atono pani so yare a ye de mana na ne ho atono nanso ene kumase ayekese ya chechire kumase aton kumase ne manyina ama nanua nyina wotu ani a wo hunu bi ente ne nyamedua meka ho asem obi kra hu bi obi se na awie wa company nsam obi hu nyamedua wi kra buru mfiedu esanse ne kumase asase nyina yaton ye bubu mu nua nyinara eno na doctor tena sidin no boru akwaye bentuo mu eno kopɛ saa nyamedua yi no tete na haban ede ne hini ene ne nubere nyinara eno de bɛyɛ sɛdre yɛ fɛ no nyedua yi enti anwanwasam ne sɛ saa nyedua yi sɛ wona aso yɛfunu ya we ya wontimi ne di a wonum bia na ho atɔ wo de wo se wonu nadwo a mentimi na medate mani a mebrɛ pa na afifi bɔne teme na makoma bɔ mpɛpɛli ɛyɛ nyedua heba mesa ne bɛboa wo de fo sedem kan ne brɛ no esua memfa homatrofon emawo ebia na ntimi ene menwen ebia na wo sɔre a bomodien na gya homatrofo no na nsembisa bi apeso bisa doctor no doctor ntimi nye wo so na bisa 0270 417 669 669 0270 0270 417 669 669 enu de hia me ye empenimfo eni abre pass krodom esansene yare etiti amanfo yare etiti amansan na ya na yare edi ni pa be konse no keke simple kan ha adwene sa abo ketekete santuntum ya ode obekawa na wode mojafin abegu mojamu na afi wode atridie anase malaria abrel entina make fu nyedua heba meshade amawo so nya bi na onnom a waposo ye we ya uhuna madane dane ye we ya eye nyedua heba mesha ebi a wode wontimi enidi wo sorry asmenum ato mentimi nidi efra no pakose anwumre ubisa na mekura kokko bi na medi ye kokko enye ni padua ne hwe eye nyedua heba mesha ne beboa wo nya bi na onnom a ebeboa obe sorry no nsi afri ukateso no na ekom ebo wo punum na hintasam ne se wonnom nyedua ebo mesima enum bia na esukom edew obenum nsuo saa te wonum nsuo fra no pakosi anwumre no wanom kra no nye be se enkotoa no dumienu mekire sacheta yeton na adwama so no wanom kra be dumienu wonum saa nsuo na eboawo ema omogya ho de ne ekosoro ema mogya no timi ye adwuma ye etimi de afurusan ye tubonse na woso dwonso akan okwa dwonso de di kan no na ani ayese anwa kakra asekoku kakra aso eye yare no na aduro no eye free ho ntubadwonso ba ko mienu miensa ne nan so no afe na ani ate aye kroje no hu se wapam yare etridie ana ebrun afiri ho eye nyedua heba mr ne etwetwe ho nkomoi koso a na gya homatrofo no na opebia toso a bia befa kumasi amontin so bia store no si ebie ya che enu an nyedua edru fofra ba adwama so a de pam malaria ye de tu ase no emi hu de adwane kogu hu sa nipa na wafon aye kitua bi ye de bronya wieye busumi mienu kra ema ye esunata ade opam ne bronya bre ene wontimi mfa nhye esanse nipa no ne swatia manikomu nkase sabi utimi sensuo kruwa ba ko atiku ho eye nyedua ene beboa ebia na fever ha ode a eye nyedua wonya bi na onnom a ebeboa obusafo mpanimfo se ya na sempa wo etia ye bre no aye bre misa homatrofo nso bi di amao bomodi ne frem mpanimfo na de bre no ntimi anka ankosie no doctor enfantoa wo so sam 0270 0669 0270 0270 417 669 for eyenyedua minim sanka afa no obi atwa ben kasafidie nka mekomon aye ne de obi so ne mi frase na so mpanimfo se koko pensu dudo ensu etutu no bomodi ne kotobi na nyame ya adoma ye besan ahia edi amegiswa ne akosua editwa mrosam yada se obapa awiai ene wosom nyadua herbal mixture sabe adura unyabi na se onomo a ebebo apa enkoma yedie yankopon nhira adofo in fact gay obewo na emom ansa na obewo no enioma ubehia na samono areho the CEO Emma Kelaf Cakes
and pastries some na reho sebe obi a sabio oye yafo na saadi we yato no ono nso beboa bi good afei why biem Mr. Francis Boache owa atonsu Kuwait ono nso asende 50 Ghana cedis say yemfa moa awura no Big OT also was Central Market also was sende 50 cedis say yemfa moa awura no ena adoma chede Grace ya ono nso wo asembe badabi osi awura na asem no ye na reho adom me na pukria ono nso so over to the pampers any panties over to draws ya mano yeah ya hu ya no bobo ya hu ya de stre o draws ya say o draws de he bi na ape who say draws you wom different who say wom different wo de no eye tawro de ni bia de wo no eye tawro de G string o de ni G string eye de to ofiafia ni bia hey Engine papa ko kra ni ko ro ye no be ro abrasa kra ni G string de be odi ro o be ro okay enti adwado ma chede Nyankopon hira wo ena kwadwo hwan na ye kwadwo opon okay kwadwo pon onsu Nyankopon hira wo oso ono nso be business all right okay enti obabua bia na wa frɛ asembe bade before line no na get na sab no edin na yem hwema ne nko yi wedi wo wia kyerɛ de to asembe bade bi Dr. Fokrio awia mi anchiachia on the da Fokrio Herbal Clinic ano na adofo so ye obi a odofo bi ato nsem ntentan wakwa ne nko odihye bi akote enemu yade se jonso twamu haw ana hepatitis B asichire yade biara edi odofo bi nya no fa ne bra pechi number 1 oboase kwan so na Dr. Fokrio Herbal Clinic owo the number is 0242 155-935. Yawa Bapa Mall, yeah, no so ye online shop. Na adofo me so se wure mu a ene pa wom o de download the app no e wo Play Store ana se o App Store Abapa Mall. Bibi a wo part to bia no ubenya bi e wo ho Abapa Mall. E bo ne da form o send mumu na de atuaka wa order ye ne de bebrɛw. Uni phone na ye de order ni bi na ye yam ne kura wa ubetumi afred this number 0555 557193. Sit in the comfort of your home, we will bring it, deliver simple where we Future Life Smart Food eno no ye aduane na mo aya mota kasa media yade bi ekowu a ji abekra me no mo na ya meta ne moto njia se mo mra na mo medi Future Life fo nu ane bi wo de be kyerɛkyerɛm na fa kyerɛ yɛn wo kyerɛkyerɛmu a kyerɛ yɛn no ye be ma aduane a wudi a ebe ma ho ato wate na wonyare kura nso abra ne ma immune booster ne bi na ko boost your immune system ye wo Kumasi Sofo line alignment ya Bolivia Enterprise ye wo ho ye ne multi home dia nimhwe 0242 8780 to ase onantini ana wonantu entini mu twetwe odofo kan wano paado na tutu anamo ebra 21st clinic na wo ba ubenya hoto yade bia nso edi unya no ye ho adwuma wa ha ye wo mfidie be hwe ni padua nim nya paadro di account ye wo 21st canteen so ya ahwia overseas watra afa radio no ye ne ayi nie 0540 311 311 ena abrewa basnade ono ne da Nyamensa Wom Herbal Center no osi wiase wanwa omobros ne tawusie akola iwe sisi a wo be wi yemusa se papa yanje obewu anu onguze sebom wodi wono ne ebia babunu kogina ho the possibility wono wa ben na damna no eye high obewu na akwala we wiase menfo so nyem wabra hwe ye nyem kwa o enyem ho emu pressure dose o ba we enye nania na adwen no if senye good Samaritan we cry enti oba abre wa basna de ho a wuntumi ngo obeboa wate yade be na edi unya anu ntima wusuyi brase passe bodje sango 0718 oba de achia me
Mpanimfo a omo hye ka ki pieto. No mo man kwala ho nto no wa akokra taxi driver ya sanje o taxi grab free unsam. O ma obe man na ready ode kwa akoye. Enie. Yo akra me da se. E che tiefo na yada wono mo a ya no nsi yempo. Owura bi de osei Isaac ono nso se obebu awura no 20 cities. Yada wono ma se ama multi ono nso so obetoto neoma ni bi di aboa. Nyankopon Islam se ya no nsi yempo no. Omo ne da omo se ne ketrema da abodwe. Omo na ikrochu amansa edi omo chi a tase na nkum kwa. Nya omo anke anim gu ase nenso omo ho ni ntino. Ebre bi e to fom a na omo so yasene na. Wosen ene be hunu se hwe wo se ohu no ohwe nanim ne ye no a na ohu ni se ne ho adane. Endi ono akoto aduro beto ne dwonsom se be ye be da adi amena hu. Ansampo na maame ne papa no. Okobo mama ne yo. Eno na nya duro. Enemre na mafo di apostle ni dim di pa. Your friends are apostle. That's how they testing the akra say you test here duro. Test there. Tube. Say jataba na ye pharmacist. On the onimpa. Okay. Enti Nyankopon san wo busa apostle. Ba apostle nso nimu. Onimu pa. Enti why ade hwese ni nyina ti no. Sabi mesra mi kan ora no. Me nyin ni se nkasa adwun ke beba ni tirimu ne beba china. Wo ho anka abete ani se obi awo ni funu matua so. Oyakoto na twene amana bi mu. Sa ni oma we ya. Oyakowo na to ko school bi mu. Abeda baby because maame ne papa ekura na o ma dwen ma so kra se awuraba no wanyimo. Ena sabi so o mani ba so kra no a ye hwe opani kra ye ne ka sai. Na ye hwe se maame mu a maame pani o wo ba no. Onu mom edan si wa watu abeda